It's you. Operate. Emu ayetin. Adam Nana. Yesu Kristo reba. Adam Nana. Yesu reba. Uosika pempem kra. Mese ubeda ni ejawa. Adam Nana. Yesu Kristo reba. Uosika pempema. Mese ubeda ni ejawa. Ewiase mu ajapadie nyina saye fanko bafia. Ewiase ahunyade nyina saye fanko bafia. Enti ebabedani ajapadie woyachio sika bebrebe saye babedani won Adam asefo ye Adam nananomu ye wo sika pempemo Sana yente wanfanko. Oh my Lord, already my disready any say my wasem enye kesi wo mabrabom na pejame na shemitin animunyam ewo ongosram babia mechina biara already mame nhunu wadrom no na mewo babi pabia mesan akomachi na mekwa memfo sika enko meje wiase ajapadie nyina wasase weso na mesan akosania mebano no. Oh my God. Oh my radinya kopon senia mebasa seso no ne amebete ene a obini modikai no mo wo wiase ajapadie bebre omo asisi adam bebre omo atotoka bebre ewo wiase mu ono na wani na nso mu wachi no me wisa japade nda so asase so na wadi ni okura ne ngosura ne muriek aya na wonja ne wasase so ni okura na duma chere no awrade wo aya wonja na asase so wiase japade nyinara Arurade na men sanfanko. Emi free Adam ase. Me Adam nanat. Arurade emi nimpase. Adam ase obone. Boni mwana ye wo mi.